power in this account here can stop what the Denkyira wants to do. That's yeah. Sikadwa di obi anu o timi de nsa akata. Nananum aden. Aden bo samo sen. Aden ma yesa de ahwehwe onwuna gumso. You understand? Okay. And the next year Metia surrendered and show where Nana Team Jakari was. So the Joabin troop led by Adako Yadom came and captured Nana Team Jakari and cut off his head. Okay. Actually, 32 was also coming. He heard that the army had crossed and coming. So he reached a place and said, Nana, return. Nana Team Jakari has been killed. Okay. That's what they call Ahinsan. Okay. Actually, because 32 was the father of Intim Jakari, he didn't want Intim Jakari to be killed. Okay. He told them to capture him. So because he killed, it brought a war between Adako Yadom and Osetutu. Okay. Now says Sikadwa that tiase na wo ho de broni antimi. Obi ani ho obetimi. Obusama mu akwaba mfam na Nyansapo kasamfoni so na yema egoso akọ ma ye ho ya akọ ye ne wa kan mem ha ne Ghana ha ba bia afi se ye nana makradu ya do to so yensa okwa kura hwe ye wa atwa yem se dan do tie no be so a ye do tie no nti sabere egoso a ye di awre ho ene masem etitia se de ene obia sola na no si Asante o na Asante ayi se o na Asante o kamia ye say yeah too much because obi esole a wase Asante do ma hene se go this too no kura no konfobia ntimi nkom ma ne ma afi kura asan so ya soso meni be kro ahwe ya ekososo ye eno eda ho abrantie bi so ye Denkyira ni obo na nanom din ani ade ono so te Sikadwa eye omodia na Asantefo no agifiri omunsem atem kura anka yenka se de na Denkyira tie se kanetete Denkyira no so onim Denkyira bakwasem yi pa anka ka we ni kura anka se wo kanka niwu se obesan so beka se ho Denkyira na o ma Asante a ohina na odi anim no na ntim jaka na akra hunu se osua mpo da o Denkyira ma no so wantia se sebem se yoson na no fa nche se tutu akola we na fedi ono ebe so akon no so nti na ohunu se wo sakura na so wi ase no kodi nkuguo no ka sa nkuguo no ekwa fa so nkuguo ba ya fa ho nka yenka Ghana Blaster 2010 World Cup was South Africa na I think semi finals ya ni Uruguay bo asamoja kwa se sa panet ni ifiri be sisa be sa match no me hwe TV na se ho highlight ba so kura metimi so le free ho se de si shame no nti ade a ye o man count no aye ye fa nim komokra wo fie ana Denkyira for dia ana Asantefo no abeje ye ana bedi me ho ana omwie om ko bojisa anwo ene bojisa anwo hene kokonje gitepudio ni free ho se na Sikadwa ne tumi nim na tumi nim a na sa ba ne wo na ntim jaka na tumi no mo na se na nim na tumi mu a se sa ba na mo se mo na mo ka se omoje ye no omoje free ni nsem no na tumi nim eni nti na ma ne ko de bojisa anwo ekokokon ye ene no kokon ya ansa no mutimi age gitepudio na sana Sikadwa tumi ni ba ho na ka sa akire wo se o ye Denkyira ni o ka Asante abakwasem a mini problem se me ye Asante ni me ka Denkyira abakwasem enti but kan de ewom ana asam ade na wo ye no se na se anibre na aba nti na ama ye de ne ma tete kakra e bedu ba bi se de mokor no saa ne so ne mbokor no fi se ye nhwe ye nhwe han saa se obia bia no aba se Asante obia sole ya hey ye nya ni saa o ye Denkyira ni ana Denkyirafo eye powerful no mudi enkuro bebre so ana Asante so etime ba na obekon no odi ni so esi atwam entokwa no ne de no de sie ma ne na ntim jakalu ye de se wo pase o che se ye ku kura no ye na o se me hwe o video bia o ka se na hemfo na atwa ne ho sia na peso mutu no ana o mo che ne ma Asantefo no o te ne wo hefa wo kan history na ka de wunim men condemn de wo kan na mum se de mo asole na fi se do ma hene ba ye videos no kwa na circulate on social media se o ye Denkyira ni na Denkyira Asantefo no agifiri Denkyirafo ono koma ya de pa na so se ya giye se ye den
say ye den no bebrebe a wo kan nyina ma wontimi nsa amagima ne nyi se ye mfa ne se de mo kan no kure se ye gi from ho a se wani abere bebrebe no wo kasa abagi ana se na wani abere a okọ maame Grace show iso a wani abere dendende kan se obi anti se wo ye denkyire ni denkyire Asante fo no gi Sikadwa free e ho free suru bia na bae se free suru na bae se e fa free from se e fa na sase de se e chichiri mu nyina mu gu buom se ye den se e hokora na gi free ya age obi age wa de 400 years atwam 400 years ago ana e gi free unsem untimi meje ana untimi meje broni be fa ye ne ma free ha broni ba Sanche 1874 ama ntokọ ekọọso no Asantefo ye to mo ogwa hanum se do omo so aba be si echi wa ha be si Kumase ahemfie ewie sa hye mra tantan ma ye nse ye ni so wono kra no sa broni no agitum se Sikadwa ne firi soro ne bae ade a enye tumi bi anim anya yi no broni ni bre e pese obagi Sikadwa de akọ aya Sikadwa nti abera Asante hene ye bechi Asante hene se de ne kwa abroji so om di Sikadwa beko pa de anya adwuma ana ohene se om se ke becho se mo nchemina na prempe the first ye che ne ma me se na ye cha o se Sikadwa nti pa de beko de me so me be de chi ne mako ya Santo ase me so me ba be makro kwasi kwakwa abechi nana prempe Sante hima ani ni nua be ma so badwam wo so abechi ne hwan wa abechi ne hwan nana hima ani nana prempe na ye wa hene ani wanya no ahimfi ni wanya ye na agoro ya topre na hima de wosim sei wa hima wosim sei enti na be ma ba ku mponi wo na moteto aye den wa hu sei ye enti na ya wo mo aye bre no enti se mutu mo fram ho se mo mema nana enti se de ne be ye ade ne be ye sesei wache nana hima ene ni nua be ma baako ni nua be ma baako be ni nua be ma baako pe ka asase ma wo ka no usuro ni nua be ma baako be no che no ni nua be ma nana wonim na hwan nana prempe entia fo anu masoda hwan betima tre ne nsa wa Sante hene so nipa ben ene betima tre ne nsa Sante hene so ene na sa nipa kro na ka to wira nchem na ato no Dabi da entimi nsi wa chine so de neka wa chine so wa nyande ekwa ba enya ba no gina so de kire no osa kire kwasi afrane ade na ka ho meme ba kwasi afrane wani betima tene sa o meme ba kwasi afrane so nipa ben na so betima tene sa o meme ba kwasi afrane so ene na sa nipa kro no ato wira nchem na ato no afiesu ya bena afiesu ya bena mehweme na ya de eni na ya ato me wai o se mo di Sikadwa na ekọ pa de ono so be di akire bi ama o mu nyina ka ho di akire wonim tumi e wo Sikadwa mu ye se broni abefa ye hima ade ye hene de ne kwa epoano ogwa mamu epoano sabre na omo ma ohene ne nante you say Sante hene enti ono ma me nyina ye so omo free ha se nante tells you how powerful Sikadwa is enti se wo nim na se ye fa na hen si ye fa na hen ayi Asantefo etumi kese ye animonyama Sikadwa kuta no ekwa akiri pa Sikadwa etumi hwe Sikadwa ho maga na bosia krom ha ohene ban na se no de ban ko pa besia se dis o sa ohene fa na no metum bi ohene ban Ghana ha ye offer na metum bi nya ba ko pe o Rollins apeso na ne tum e ma ne enya bi agisika kufo apeso ye bi ma no atameso apeso ye bi ma no mahama apeso ye bi ma na do kra ba yi na bibia ba se sa bondo no je sa ohene amema enti o se wani bre Asante na wo be fa ho no wa no he no pressure duro nananom akwasi kokko mo kan de egwa na obi konfa no che oje ye no oze ma hwan no opede ne nsa ka de megwa no na oze koninchi hey o chia prako
dablo na ni so biri no enye sa na nti na ya wo se de en wo ba be fa Asante sunsum de akọ wo puto ni manfrɛ ni apre kwa amna do krache si wura oputo ni manfrɛ ni apre kwa ma me se enye ne totra te se pampenten na de tren Sikadwa so sene sasa Asante ade ba fosa de akọ puto ni manfrɛ ni apre kwa te se ni wura won tobi na nanom na afa ni hata na sa wo ni ekoyie eja mo mian kana sabi akwasi kokwa aka kwasi asam ni frɛ ni ma asam asase ni si antema ade hata kuma se bontene so yase amu obi ahwe bi choboy wakraya na wuafia ade na mi huni daye na mi hunu na asa ni so ade hunu nananom aden ni bosamo sen aden ma yasa de ahwiehwie onwuna gumso aden ma ene de madam fo mo ne bokosu atafra ni hu enti bugina okwanta kro wayi anim atomo mansam de age nkyene samuti we mo frem ho sam o mema hia kai menyimi ni ne fe menyimi ni emansama na di kopim twene bo akwadua asenso kofo anom de wo mkra ade je Asante mense on ebi na mudie nananom sene musima da ne maade a ene ye nyina ye pe wo bia ntena fie ntwi momome ye nyina de wede be bo wede so na wo akwasi broni akwasi kokko ba ma kire ne be mu oni so abiri wo ato wrentam na ebe to wo Denkyira won history Asante won history say no kwese de wo kana se na afie na 400 years e twam afie na wani abere dendenden no afie na mo ba be ana na meka 1874 asem ye ne mo fa wa ha sie no eduru ba be se ohene se da bi mihia amade wakọ koji bi bai broni na se da de akasa to an se me de wa de abero nti Denkyira mo se age mo Sikadwa emfia ha nan ni na mo adanse bibi e de se sampa mo baje ya mo nsu hu anamon ohene otu hu anamon se na japade akaka obi kro so baje mo start mo hya ase na mu kwa mefa so na mu nya dede no na nka obi nipa kesi pa no se akura keto aten wa ka yenta nkan Okantahe otufuo heto otokubieno abebio Ema ananma mabagina akaba Yekano yenka enya mampani abejekire Vice President Dr. Muhammadu Bawumia yenka enya Speaker of Parliament Honorable Right Honorable Obambabin yenka enya Yewrafo wadi oman Suda yenka enya Yewrafo Mahama wadi President so Eda yenka enya Emiano Mebia on free power museum a free University of California, Los Angeles, UCLA. Appiah again, Ebenezer, Appiah, Now, Asante, when I edition, the War, 1874, no. Nkadma, free a brother. Symposium or tech. Book launch. Symposium near Chester, Abacosemo, Obia, Moseke, one by Asante, now we are the cassette. Adena Asante, Yanni, Ronin Koya, a country, as I do man is the home. It is a way, Asante. Our question resilient. Yet to me, I will be able to say, yet be there so wow to me more day. Now, Pajamo, now there, I may be there a year. If it's a Nima, a buyer, my stab at the Pajapoyan, saying, Yabano, Yabia, Kaka. No, 2 4 say to a baby or buy. On the other side,
Roni ade tumi ebeta agapade no ko ya ono de on fa tumi ode kasa ode pitahudie abafo bese tale ode diplomacy ode akanaka yentra yentra abaya anyi ono sona collections ne wo ba museum wo professor not just a banati na we are director also will be This information was clear. We knew that these objects needed to come back to Your Majesty and to the Asante people. This journey for us started over 2 years ago, and it would not have been possible without the fundamental contribution of Professor Appiah from Tufts University, who guided us at every step and helped us bring this to your attention so that we could plan the proper way to return these works. I want to also acknowledge my colleague, Dr. Rachel Bader, for navigating the complicated shipping logistics at exceptional speed. We're also grateful to Mr. Ivor Adamanwa for assisting with government diplomacy and quite literally clearing the road for us so that we could bring these pieces safely to Your Majesty on this day. These works are now here and forever returned to the Asante people. These pieces have had a long and troubled history, and they are witnesses to tragic moments in the history of the Asante Kingdom. They are also a testament of the long tradition of beauty, artistry, and craftsmanship that have made Asante art famous throughout the world. We are delighted to see them come back to the palace and to the descendants of the rightful owners. As we return these objects today, it is our hope that this will not be the end of the story, but the beginning of a new relationship. Museums love to shine light on beauty. At the Fowler Museum, we will no longer have wonderful pieces on display. We are honored by your offer to have replicas made for us so that we will, however, have the opportunity to tell our visitors a better story in our gallery, one that does not glorify the violent history of the past, but foregrounds respect and highlights the contemporary importance and vitality of Asante culture. My colleagues and I are grateful to Your Majesty for allowing us to present this work to you on this 150th commemoration of the Sovereignty Award, and look forward to collaborating with the Palace Museum in the years to come. Thank you. Eti American for the woman de beba United Kingdom so beba be kire wo no de se de mahu se e ko no a sa pepepe e wo e ho no mo medical can say American de wo no de ne de nya de be ko bium e ye de ya je na so ma refi se e ye mre da ho ewiase nyina wo no obi ko da wo fa wa de a nya de a de ko bium eno na ama United Kingdom e ka se emre da wo no krom wo no makwan se o betimi adane no mo de amaye na so betimi de afami ebi no
ɛna wɔn mo ɛde aba wɔn de aba abɛkyerɛ nti sɛ kan sɛ aba abɛdura ɔtofoɔ sɛ dance ni wɔ aburukyire ɛno ɛna mo ho sɛ yɛdie mu a yɛde ɛkyerɛ kama ɛyɛ ade ɛsombo paa ɛnyɛ asɛm. Between the kingdoms of the United Kingdom and the Republic of Ghana. It brings to my mind the Denkyira symbol of Sankofa, which teaches us the importance of learning from the past. And as we do so, we must acknowledge the wrongs of the past. So today, with the deepest sense of gratitude for the warmth of the relationship that exists between our countries today, gratitude for the fantastic collaboration that shows itself in so many different ways. And today we celebrate the collaboration between the V&A Museum, the British Museum, the University of California in Los Angeles, and Minster Palace, which results in the return of these very precious artifacts to their home, to the Asante Kingdom, to the Republic of Ghana. It's a long and deep collaboration that involves training, capability building, and it will continue well into the future. I'm grateful also for the wider relationship that exists between the United Kingdom and Ghana. It's a relationship that is as broad as it is deep, stemming from our shared respect for human rights and our commitment to the future. It's a forward-looking partnership, but we can't look to the future unless we understand the past.
So I say thank you, Medase, for the honor of being part of this ceremony here today. And I give thanks and look forward with optimism to the strong, warm partnership that will strengthen as we move ahead together. Thank you. And they are one and I read one say a tear baby and Cabroni now so over to share your cross of say no. Yankoni Chrome Yankano Yantian and Mrapiara. Now so what person or no what's any dear Monty or say Asante Appiah Ghana man 90 young Kwani and one Kokwan. Sabra Ghana for Fabi at the woman at Dada. Nunti or then Krapas or person and Anabishia. No, that's a would nino Nadia Saman. Mammy Kobusana was one person of them on a bar. And Nunti, and I had one person of a coon. The Enquisian in Musana some crow. They were forbidden idea could be a fire and on what they are soon be one coon. Yes, I want Pento could be a my papa, and some monk has some cronka. So no free aqua, Papa, and one jacket. Diana said, I'm more person, Mopapa, in senior, Yabani Abaco. I see Jane Nyansapo, Asante for Nipper, we are singing 91 premier Nyansapo. Now, try Kobe Piara. Now, I see him for Appiah, Omoba, ye betray pass, so Bashi, Bonsu Abine, every year money a manina. A brother Brony Penny or buy our show book, no casa. Tom McCuskey. Oka was Sikadwa Kwankwa, we are free, huh? What they call Casama, ounce and Kwan, Pima Hanai, 400,000 no more fire. Was in Nay or no walk was in Ness or the Panesicamua. And just a Procheska or PPP 2 billion pounds. Nankayo. Running no Troy and one a Canada. And did not Asante dynamite. And so a buyer, yet in a Muapa Bedru Ghana. Ghana and so Sabia and San Ebano. Now Asante dynamite. Onwa mi wafa kwam chichia osaj my brain protos me ne lawyer kwam chichie ayi kwam chichie friend no Joseph Boachi dankwa Once now what ni din ya de kro kwam chichie sa e ba so ye pre independent na ye de enka ho
na ho na bo no bo mo be ka se nana mien ka ho be ka ho mien ko unity de yen mom nye ba ko Yenya ya ya otisa broche himani ya prime minister Yenya wo Ghana bako so na ya se de ewura fie Tinei ya wo haya Ronino Kwan kro fa so ba Asante member say ya o hie na ye gina ha ye ka yin Enso na re chiche ne se ene dua yara eniema ye wi aye no ebi kopie California museum mo Omo te ya no mo say dabi omo de niema aba o museum ni eye maku pe omo de ombe sa de ya de abre ya nana ya friend of Prof Sanre woni aprofu di nkuta ho a da no om de asi aeroplane mu na ye de aba ye de a kire nana no mu o jesi ebe mo hu sa asem na si yampa ye fam ye nema ampa na hu dance ye na bedroom na no ye gusuara me bedi ade no afi na mko abroche him afre me and also me ko British Museum Korea mam no mu din kuta ho ye nema e wo ho no mo ka se emra e wo ho nti wo mu ntimi mfa ma ye As we ever to us where the home kuta ho Appiah so na danu me ya etwemu ya afia etwemu na abroche hina ye de nisi foforo oto ne nsafre me and no ka na ye de ka ho se me kwa mesa ko British Museum bio ye ko ye nam sa no mkodi nkuta ho se niema no da wo ha no me kra Asante my kra wo mti monwene ho na mo mfama ye no yes emra nti enti na so mbetimi ni ma aye nhihye If Bronia, Professor McLeod won so wapa ha be ya Asante se ma be kira de wa ha ena me na na ko ajime dua se ne mu no mu nto aso ni nkuta ho omo to aso abusu me ben kroni na ebe ba se afedi omo so apre se enema maku aduasa mienu omo de bebre na emom ya de bo ebosia na ya de asi ha hwe na che ya sa de omo de ama wo ya de fam ya ne ya de aba kakra che ya sa de ama yen e ka che me nam sia matia me fa no sa na ko ya mpie wo ha duonum ne ma na ya se de be ma me a na me de abesia se enfie mienza na bia ya sa ato aso enfie mienza am se ne emagine za na me manfo ahu se am pass ye be fa ye ne ma ko na ni
Yenya de ya me hu se nura na e wo bibi na bibi nti ni broni apo nti na ma ya sa. Enti menu wo mo so aka se ampa mo apre so sa yeso ye bedi mra no so ye bedi nhyehyɛ no so na bibi aye kama. Chairman, me can we am me nana mu nyina hu se Asante that ya se. Enfie wo ha ne aduonu ni broni besa ekuro no. Nanso ye Sikadwa de obi ani wo timi de nansa akata. Atue ko hin na de aba Asante Sikadwa obi ansa nkata. Enu ne kura Asante man kura. Enu ne Asante ne na Asante man abo. Na Sikadwa da tiase ne wo ho de broni antimi. Obi ani ho obetimi. Nke yemfa ni nkomo. So aya. Se na Denkyira ni na se Asante betimi aba be di ne so. Na se oso kuta bibi no age afini nsem a. Sa na history a ode aka ho se enu nti ana ma Denkyira ne Asante ne dwaben so kun ye ne sasem no onya aka. Onya sha nkomo ni di. Asante ne Denkyira kun. Asante ne Denkyira kun wie ye no. Wo se enu nti sha kun no mu ne ma Asante dwaben kokon ye. Ho na ka sa kire. Ohene be apɛ so na Asante ne dwaben kun ye no. Unim ma na se opese usua betima asua. Se so unim susu na se wo bo apa na wo pese wo ka bibi. Se wonya manya se de dem no se enye mesi se eye enado na tuatua so. Se ye den ye de no no ana yesum. Yesuma akofem se oduma nkoma be frɛ ye beko. Ye foforo ye so ye mane na ye ofa asefo so ba beto aso. Se de na nanom to aso abisi sabre ya yenso adure so ye de no. Ye ya kusi se I want to so Sikadwa aso ye Sikadwa. Enti sesi ne de na meka no anibra ba ye wayim. Ye na nadoti ye nti. Nadoti ye ni twemu a historians na by force historians say mo atwetwe muti wo Ghana no. Force historians say mo atwetwe muti no. Ya mo kan bakwasema amunim no. Mo beja sa de no say bakwasema wo kan unchiri me enkwala nketo no mu sua bibi. Nti wo nim se de wo kan nya no credence wo bibi a wo penti bibi a history bi a yawde bi a wo saabu kasakuo ne hunti kwan bi a befa so a obeka bi ano Asante bibi antimi sisa Asante broni antimi Asante awusua wo de mama producer amfanto so na yenhwe ye abontem hina bra oka Denkyira konum enemo no so agiye ade free Denkyira for hon ma da so ye na japade a da so na nkonwa ho ye ne dia ya wa akase ne ho ne ma no producer fate so na ahwefo enhwe no mu se Denkyira konum en kwankodi agro ahemfo no ko ye no kra de omo ye no abontem hina niam a so gi free Denkyira konum a enyama wre ho a bonka ma no ntuma stella muda so e de se mu ye Denkyira Asante for enyama e fa se ye fa de kra Sikadwa no nko na mu ye o de producer ma yenhwe sa video no afede achichire twa na wi ntimoma kwannam na ntim jakari de obepe no Asante mamu ha no achichire ato ho ama no e ofe yase ha nti omra nti menananom mienu ejai konoma ekwa ne dem na eye enanso nyina kono na omokono na ntim jakari adwene ne se one Asante man asafo no nyina na eko ewa abontem ho no de wa akuyem ho no ki na adwene nyina ne se one Asante man asafo no nyina na eko nti mra kwa ne dem musa no na adwene ne se wabo Asante man wi wabo ye wachiafe so nti afi na wa putakase me kan se wa relax se de mabo won mu de me pentem akọ kwaman akoyeden akofa mama nyima ho me kakra ti mumfa ware emra
na mento ena ote ware eho eto nti Asante man asrafo no wo fe ye nyina ya boa no wo fe yaso no ye bo chiri dia ye ba no efu ntim jakare mu nti wo dwane akonachi ena okoto abontem ne ba ro na se satem na oto oware no na wa ben ntwaban no ano abenchi abafe ayi akonyemu ho na akonyemu na wa na mo ye ntwaban no enti nani free no so a wo free se o afede de aduro ne de Asante man nam no makon matwa fom so nyina wie menwudum sire mu ne ade no enti wona se o mu free ntwaban na chi asrafo no ana ebe fu no ya ba ya twaban na banimu ebi wa twaban no ho presende nso se ntim jakare timita na mum ya chichire wie nti konfano chika se so duro ansa na ya chichire wie ansa na duro de ebe twa nti ya chichire wie no na ya bopine no die Asante adom no ebopine no wonim se na chida ho se na abontem ene ba ronso ewo na chi nti obekye yemfimfi na nese satem so no na safo ageman ene na tutu ampam so ene edom no nso no omfiri na chi a wo ba ena Asante dom kese no nso firi na nimu nti ye kan hye mfimfi na ye menananom so no mu na eden bre opem so ewo baby a enne besin esie ewo fe yase nti eho ena yede na bre ye wurawie obeye ne de obeye no ena besin kokko baako efri ono nso ne free tuam etofom intim jakare na pretuam etofom nana so boduam apretua no 2004 no ni 84 na ese ebeye moyi kakra na apretua no ete se obomofo kwa ese bag boto na tuduro ensuo bi enuane bi ene ade egumu a wode sen ne ko ho a wode ko ahayo kane akofo no nso wo mo na masaa na wo mo ne emegum eno ne apretua nti ete se bag sa pepepe ena etie na yenko nti besin no besin kokko no free na pretua mu eto efom no konfanochi nso ehwe ono nso na pretua no na oyi besin fufuo no a opaye fande ma na safo ageman ene edutu ampam no ene owie ene ode egu ono no de kokko na atofo ono no de kokko no so ene wose ene opem so ese ne monyoma na haya nti yetwa ne ti no ene gu sa besin no aye kan so ene fifiri wow nti sa besin no eso fufuo ene kokko nti se ekun we no aye kan yekan ehun paninsem ana yekan Asante mpaninsem na yeyi abontem frimu a enyeye nanso memfa blame no ma obi a se wo abena wan shan obi nti anti enei ma dom me amaba he na wase me kire mo sano ma we nyina na menka ema na ensi hɔ a enso hɔ a saa de we a meni a esi yanemu yi we no adwa sei ni mu aso eni si na etie ewo we adwanse ena we enso wow nana say nya de keto awo emu odu papa we nso ni saa yawa we moche saa Denkyira empani ani Asante mpani sema moche se nwe nyina moche se na ntim jakare ode yawa bi bai se emfa sika futuro Asante ehemfo no nyina yemfa sika futuro enguma ne nyama na yemfa mre no se moche saa mpani nsem ne da na chese kane na ono ne ho beye den ye nam wo kwa aman so no na osomama worom baji agudie ene mpempena wo de de be no saa yawa we ena na omo de babaji saa agudie ne baji de baji de komano nti na ope
sika futuro ne agudie wei ema a ɔde suma ne nkrɔfo a sɛ nkomo mfa emagigi saa de no a ɛkɔfa ɛkon yi bae no nti no ɔba esa no ɔde yawa yi bae sɛ ɔkɔ wie a wasa gigi no ma na ɔde akɔ Nana me jwa no ahwefo mo de mo hwɛ yawa ntim jakani etimi ahye no mbɔne de beji agudie die flasa kwa aman de akɔsa atem ne nyanye asante no so wore se de emu dɔ na emu bai sifa na se wo de agudie egumu a ebefa agudie papa agudie ebefa no wo tɔn a ebetimi akyekere Ghana nyinaa nei enti na se oyi otirimɔdenfo sisifo pa yawa no so yi enya asem kutwa emu nso odu nana to aso na de ya yawa we ene bokiti esi hɔ yi ebedi abontem ene se yekɔko a na esa no egu a wa udi nkunim no ye obibi o ha friend sade okay nti emra ntim jakari otoye no na normal ɔde ɛbaeɛ no ɛno ne sade a ebedi Asante man okay na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nsan na hɔ ama obiara hunu dwumadi a abɔntɛm man ana me nana aduru champam edi wɔ sa no mu no ɛko no mu no sɛ wɔne ntim jakare ɛko na nson ansana Asante man kotwi afa ne so akye no na yewura opemso oche na sade no na opese wo man bibia ebeye nkaidum ayense na ho yes se enam me na adu champam so ena agudie ene sikafuturo a nanka wobeji no kwa man no ne nsanka nti se ne nsanka de na ade anka ode beji no ode ma me nana na ayenka dum se wo nanam eso a wo so a nti no saa ade we ka Asante man mu ha nti fa na fa koto wow mami wow eno ne yawa yi eno ne saa yawa we okay ena o se ebudo we brade ye kakra we nso eye bokiti a na ntim jakari odware mu na ye bokiti a ntim jakari odware mu ne dwanse enie na eno nso ode ma me nanan se enye nkaidum enye nsen na ho se wo adudu champam wo na ma ye hunu ntim jakari asenem na dajam fi se wanko na dwaye anko man na wanko hunu na daja nka Asante man ya ntimi amfa no so nti bokiti nye nsem na ho se ntim jakari daja wo na ma no daadi ema Asante man enyina ehunu ye nti bokiti a wodware mu yi fa na fa eka yawa ho na kokora na enyense na ho se enkyire dwumadi a wodi wo saa esa kese yi mu nti muhu ya na sekire no nti sɛ wohwɛ ensɛm a ɔhene ne kan ne nneɛma a igu a ɔde kyerɛ na ɛkyerɛ wo sɛ Denkyira ntɔkwa no na nye ntɔkwa na ɛda fam ɛna gyae ka sɛ wo keka sɛ nkɔfoɔ ɔno ane nkɔfoɔ no na ɛyɛ ku te sɛ ɔmo otwa na honfo na ɛtwa na ɛpɛ na tu no na Denkyira na ne mfo kita obetima yɛ ne so dɔm atu no na nka nipa kro no gyina nya abɛ so saa bere no so obetima yɛ ne so dɔm apart from say Asante ɛka ne tɔkwa otimi ne kon ya okuni ne kon kopreko odi ne so no na hwane ne betima kana sɛm sɛ ɛyɛ ɔno ane nkɔfoɔ no ne yi ne ma Asantefo no wana ka kyerɛ wo so mo na yi ni ma no so na ye dey e say asem asi 400 years ago no enne wo se wote ha se wo ye Denkyira nti wani abre ye no gidigidi e ka de enim ka ho a amwa sa wo ba kwasem no ebi ye nokore
de anya no kro no wa wonim pa na mum ne kana ye wo ya na wo yesa wonim pa se samna o kanu ebi wo ma de anya no kro wonim no kro na wo mu no wonim history no aso wo bo apa ye se eya Asante ne nkwa de obeka na abeka no ye nya ne sa obi antimi nka Denkyira bakwasem no nka nchia ne nsere no abra onim se ayi untimi kwaka se Asante fiti ya no timi there be na Denkyira very powerful na Asante esom ho no ma da duana bia yeso ane makokosom untimi nyim firi o nsem kopem se Asante timi so regina so ode ne beko a otimi ne kon ya ode ne ho ndi sa sese na do ma hene beka se Sikadwa no ohene konfo bi antimi nkoma ne man ya amoni abre yi sa videos ni pie ka bigum no esesa de yin se ye gifri de Denkyira for mo mara magie se ye di pie ni asoso wo de ayen soso ye ne tena wo de ne so fa wo de na ayen soso ye no yen so fa de asoso no so ba etimi the statue ni ayi concrete ni mortar ayekna ma agetua na no na so kwabra ne eno de bibi wom na mum Sikadwa de bibi anim asoso krama na yaso onipa na yi agetua na de ende yen soso ye ende free wiem ne besi ho no ende yen so ho ba bia kama na mum Sikadwa ne de yasoso se yen soso ye efi se odi we ba na no ma he ni video bi o se o kan ba kwasem ka on ka bobi anka so obo ada ene de bia me kapse obo bebre ho a me obeba be ka se nyane kure wa kan history ni bebre a o se esa ratri books o kan ye enti bebre o se obi ameka so obo nyane kure ene me na danajima ba nu ka se on se na o kan fa 90% nyane kure titiro ni Asante de ya o kan se meeting am ko na agenda ni nyina ye se am se mo ba yeku abetu Asante ahini egu osese because wo di ba ansa na wo ba beka de obi di kan beka papa panyi bi ba beka se ohini bi okumase a se Asante atimi abo awura ebono no nya afi na Asante abo awura ho Asante wo ho dada Asante asokolefo ko chichiribirikum omo da so ho dada omo free drobo nji so mo Asante omo ho dada fi aprifo omo ho dada nya afi na Asante abo awura ho se kwafo bo ho dada sampa for hodada dumase omo hodada nkranza omo hodada enti saa o se bunu no tuabodom hodada enya fe na saa na papa ne kan no nya fe na obi agba awura Asante o fuma ehonu mu nyina Asante hodada ko sampa ene ne omu nyina nkranza enti wo se afe na ohini bi agba Asante pe afese obo nkabo mu mu ni Asante pe se obo awura bunu ye wo bunu no dada o ye wo buru 200 300 years ago ni ye wo bunu dada Asante wo bunu dada ezinya afei kana ne kura na ye buru ni hafo no kura de ne chen se te hafo da firi bunu no ko hafo no susu nkuru ni nyina na kana ye de beka ka buru ho no ho nyina Asante nkuru fa akodie goso sankole fense hwidiem fa kire nsua fa ho ye dai empamase ho no mu nyina enti sia wo se afi na Asante ebo awura ma anya afi na Asante wo mu dada opanyin no beka sa ma o ya tachima hene no ona beka ansensem no se ayama Asante anya kwan abo awura nya afi na Asante bem Asante ba abana che eno poku wa kwa de wo ba kuku bebre ana se du buram obawura abono ko jaman ne do ma akokon edi nkunim enti Asante eba abono no achenya afi na Asante ebo awura abunum nse mo koye bibia mo ade ebebo abono chempem no bro chempem no mo sha ase no nyese no mo start no mo start bro chempem no na ejina na so pa ani hu se de akwa se mu meetings no bibia de ba kan ba attack Asante nko mo agenda mo meeting agenda biem bro chempem 1950 no mo te bro chempem anya nanu ya na te bro chempem o ho dada enti ne na fe na mo problem wa Asante nkransa kan aka bro ho ne papa ne Asante hene tachiman ye bono oyeninua enti wo se ebono na Asante ne bono no enya ne na mo ba bia ma na se mpanyimfo na ahemfo na mo te akonyo sa mo committee no enti Asante kwa na mo discuss o ma na wo se mo kwa kan se mo kwa meeting wi a asem kwa na mo kan ka bia mo youth na na se mo manfo no beti ebebo ano
Also obia anu ma abonten de mbaka fa Asante no afi na enu kwa no obia discuss enti am committee na e de na free meeting number ana sa do hwe ketua bi sima ketua bi no ya mo de kan Asante asem no se mon study abona hemfo na mo kan ho na man hene ni abrempofo no mo de mo fo wasonto na mo ha de adam be committee bi a mo de Asante sem bebem bi no asem na mo kan ni na so akata wo eso de bia ka mo kan bibi pa ehia mo kwa na se Asante sem nya bem pe asem anasa so bro champem na sha asanye sa na ti o ka ne ani yakunfa kuro ne yanku biem asem me nya akada enti abunu fo wale Asante fo wale bunu fo ti sa moko bro champem meeting a na Asante sem ne de ko ho no no aye bunu ho na moko dwendwene enti ya na ho na Asante amemo enye ya na wa anko kan Asante asem enye wa bra abunu niam a ho asem ho ka ho asem na me ka se ye wie yi na ye se ade obia kuta obia pene de di se obegu bi de ho fi na opagya wo de ye wie ohemba ndo tie na se de be kono na ye kono boko kono smooth ye the history ni rare history ni pa be ma mu amunim no ye de be ma mu na mo hu se de history ni tie na ujina bibi na woka bibi a ana obi ka bibi na wontie ase na wonye obi amusa na opa e ma meka bi to bi kan asem timi asem ba ada na ebe ba na menka bi se metie kiri ahwede se de asem bo tayin tie ba nipa de kan asase no de nti na asase mu epi abonten nti se obi ka bibi na se wutie na se wontie ase a ubetimi akwa ba bia betimi ate se so wontie ase na wadwen ontanta enka bi se be ya nkofa problem mba efi se abuno ne Asante no ye nya atamfo ye nuama no bebre wale bonofo ye nso mema ne bibi so wale bonofo ma anajima bedu yere Asante ni nti o ma be fra Asante ise o ma ya Asante fo yere Asante ni no ba ya Asante fo eso so Asante asem e ba na se bibi se o kan asem fa Asante ho a o be ka se enso bonofo ni wa akura wo ka wo se abro ni Asante ye ni atem mo obia ni du obia atem saa de na mnante na mo abrochi na mo ye saa de no munyai asem no ka na nya no kra na o ka se nya no kra woni ni datem na mom asere ya na mo ka se ni twitwi ye no enye abro fo mema ni bi fa fon si ni so na odidi Asante hena tem Asante fo mema ni bi fa camera na odidi doma hena tem emfa hwe ma because baby adoma hene baby na tifie wanyina duru baby wa abobredu na say abema out social media ya o bando 40 cities and 100 cities a utimi yegu fon so nti utimi didi na tem ekofom me o kan sam fa Asante ho a enye nokure wan mentie da so didi Asante bia temda so wakasa tia Asante nsem na o ka fa na ho enye nokure anu na oye but se odidi na temna no kura no akasa kura mentie bi firi nanu da ntie de na maburu no mom na ye sa na de na ye ne no ne yehu mena meto kan na meto ne o madwo ehwe dibre na baby nipa ne duru na odidi na tema ene ye se wo ya ba ma odidi na tem na ebre bedu so baby an so kwa koduru ho obi ba ye wo de chance ahwe sabe na owura fi sabe na owura fi kura se se mena menkwala abrem de me ye no ya na won kai enti sa ampanyimfo obeka bibi na nya no kura betima ba be chirichirim betima ba kan de wa beka wa adwena fa ho kire wa adwene ba se wo ba be ka se atia no bebi a o motife do no ono wo hu de se wo kan na se wo ka bibi ama na tia betra Asante na o kan asem fa Asante na nya no kura e ba de wo kan won so kan na nya no kura ba se wo blante no ka se tia no eno die ye be se munya sa ka se twitwi no e wo mu se abono fro na ntiri bi de sha she fra brochire twini Jonas ne o hene David no na ma sa de wi e be ye he na akire aye se no mo de titiru no mo start Asante hene na mo cassette ya no da bia YouTube no Facebook o hene David ani twini Jonas ana akwa bia wa ho se na adwene ye fe no ade ono kwa na on start ye o so ye nyame o ye we no afi ebe ye bebre se ma bia bekeka ho we ya beka ho na se mo di social media ha no ana ne se mo cassette ya na wa pa se ohwe baby Asante hene tumi ekuta no ene baby a na tifi ni mfie duro ne akonya kese a wote so na obitimi gina bonten ayusu word bi a mintimi nyusu say ya ne de amawo saa bre na saa mrantia na so mrantia be se na o senuma muja na mo ye video ya prince o ka ho bi wona wanimu obi anim wanim e wotachima muja na mo didi
Sabre pa mu di santen hinatam na waye den. Musa emirante no waye mo den. Ye busa won say santen no wanu ato nanu da. Tutumi so camera si wo so. Na wo ka asem a se papa na ogina ho no ma wuntimi nka. Ana wa anka sakura me se wo ko ofie no obusuafo be di watem. Ombeka cho so wo bo hu dua. Se utimi bie wa no eka kwase a kire sanchen no abra wo ne ni asem bia o. Se mpanimfo na hensem no kura na bibi ne so se me kwa yi sei a woni woni asem wo so ni asem bia o. Na wo so kura wuntimi ni nya asem. Baby a wugina se wonya asem abasanten ni se begina nanim kasa kura wuntimi nya santen nanim kasa. Eso so kamera si so di na tem se waye moden. Wo so kamera si so na di do ma henatem. Saa de no no make kese de man kwala no da wachi da wanim wo ye den kwa koduru ho. Obi ba ye wo de chen saa. Obi be kwa koduru di bie na nya konya so na kwatena. Kwa kodi di bie ba beto. Enkwala de wanim ba ye foma kasa tie di watem basa fi se naanu no wo ye bi. Ana wo mu a wo de obi anya obi kura na wanyini wo fie duru ba bia wo na duru no. Na se saa video no wo se wo na sanchene pa na wodi na temse ne se o ti fi duru se wo no na so bi di panima temse dia obetimi aka nzam se no me kese e de ma wono nti de Nyansapo de ye se ya bere wa ye ni nti ye wo abere kakra wa enim na ye wie ya bere wa ye ni dia ye be ma obi ehu se wo ka asem fa santem na nyene kora ba be chirechirim eno de emu matem de ye nyin firim se wo ka asem fa sante ho na nti sa ye ba be chirechirim o be se o ba debate kura so abetimi aba ye be si nkonya we Canada na we Canada ne ye ma dance no obi ehu se di we Canada no kure di we Canada no kure ba se ka se twitwi ne de mo man nyae na emwa ye se na mabunu a ye ba midin edina na jamfi adutwum nyame adoma adasane ye be san so ahia e wo Nyansapo TV so akram kura preko enyum sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo Blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabum onim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo aboa ntaka na mane yakese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntoma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame